Israel because the crown support to Christianity. They said the Emperor Constantine. Actually, Peter and Paul say they almost support to almost starting Christianity. No, the man who be drew, he be no sword, drew maybe sword, and the Emperor of Rome, and a Roman Emperor Constantine, 325 AD. Or yes, so and then the man Christianity. No, the recognized religion of the Roman Empire. Yeah, sorry, no, your friend Roman. Inti yansu ya di no sana ye. Inti nana say ya wakutu ebreso. Oni bidi nansi bunsu ade. Nana ko kudua pani fridua de my pambo. Oni bidi ni ofa say ya wakutu ade. Ena nana kufika keri. Onzu bidi ni ofa ko kudua pani ade. Omu nyina no. Omu so de sebe omu nana sibu sujo nyina no. Omu so betos. Inti ne ikura no ko British Museum anema abrofu bewi a 1874. Nana ko kufika kere ni sandals. Omdi ni photo aba so books bebree. King Kalikali's gold sandals. And I say ohine kakeri nisi kampaboa. Mpaboa no asiem yede enkremu ntroye ya tro enkremu sem the Arabic writings mpaboa na se ya hye kutupa ya hye kubu ya ditumi aka ho neman bebre ya enkremufo no ebe na Yitu nana kufika kiriade so awunua nana 7 sambunsu bedi ade 1874 sabre no mu no man no mu aye kra isanse isagrenti war no ebe say niema bi ko form inti nipa bi sorry inti Hausa for no a enyesi for no ekofa omu free Kano ne Kaduna ne Sokoto ne de ka ho no ibi wo ho no mo a enyesi for no tua omu ka no ne omu nyina ne ko he inti nana mensa bunsu ohan bi oma wo mo djuma omu na ye Asante police. You see, now mention bunsu yana history no historians yana omo mano papa but the boy he started a man review obab emra obedi ade no man mu ayi but next law and order. Fortunately no na suban bi won ho asabio na mfata so na man nya problems am I the two so na hey Hausa for no mu ye police inti she said mansun kwanta offenso mampon any de check ahun ya na enipa bi asori eye niam bi asabe na enye ma o man sa Hausa soldiers ya ombe ya Asante police omni abrafo yan ye local Asante police edumfo omne bringing it down ema order eba Asante. Of course Hausa for nya so no mo for
nkramofo nti eno nso ma nkramu no etintim na unfortunately no ensemu esisi ye ma civil war anase kwasafo entokwa na ye yitwa ye ho kon ye nam ahisi no ya nana ye cha na odwini se na no ye right nso se kukufu ebewura mu ansese wura mu be support bi obe tie bi achi a nya sa na amamle no tie e ba sa no itwa ye ho kon ye no enkramo anase chief imam kemutia ko ni krechi obi beba eba ye the next one oba ye ne frɛ no Malam Abubakar no de no free buna no ben buntuku but so mo ba santi a o nyina no na o mo fa yendi Dagomba hene sebe ono no munya asemo even though o mo nyina no o mo hye isumankwa asibat o mo de o mo ebo Dagomba for enti 1884 no a kwasafo ntokwai no ye na yitwa ye ho kon ya broni kan se civil war no na kire asante ye o man so bi esisi man bia mu no man kesi bia mu na bisi ye ho so ye nye robots internet o ko so na o search for bibia no de yi bia ba ese ansa we se yiwe ya no kire se wo nye robot we ni papa no answer yes we nipa we robot asante for ye robots ni papa enti ade a ehe nipa bia no yesusu ebi wo ho ade a esi man bia mu no ebi nso si eno kire se ye twa ho akunti mistake no ye no bi ewi no bi ate no ho ase na ye cha no na da roma satima o san so ye nti na broni fa no ko ye no broni so ono ni tumi a o tai asante man so mu jan ho a de obey nyi ni ene ma mo efa no ko ezar ni bi but anyway ade ba ko so a mi refi ye ne se chief imam no tembia ye de asante hini ebesi so foforo ebeba de obi so ye wi no ya nsumankwa ne nananum akonfo omo beye de ombeye no eya na chief imam so ebo nkramu paye man ne mra se wo no baye no ene chief imam Malam Abubakar yi ofri Kumasi ekotena yani yendi na ya na brofo no ka se oh Africa de na yini relations yenyisi omuboa de ekoso wo yeni ni Kumasi de ekoso be bia na nipa bia kono ya bada bia wo mo ekodi dwampo ano wo mo ekodi dwawo excuse me wo mo ekodi dwawo gaw Mali yakoto nchine ne fish mupti krubi edda ribanaja no so ye frɛ no mupti ho adwene so wo mo ekodabo ye yakoto nchine ye ko salaga ye ko wa
ɛne deɛ ɛkeka ho nyinaa. Enti Emre Abubakar, Malam Abubakar, ɔkɔɔ yɛni no ɔkɔ no ɔkae ɔkra na yɛkya. Nti 1887 no a ntɔkwa no mu goeɛ no, ya 1888 yɛde Nana Kokudu Asemu, ɔbɛyɛ Kokudu the third, ɛkyerɛ ɔbɛyɛ Prempeh the first. Yɛde si yɛ no. Na ɛsɛ sɛ Malam nso so bɔ mpaeɛ ma no. Na saa berɛ no, ɛna Kwame Tua, ɔno nso so na ɔyɛ one of the best ntahra bɛnhyɛnni anaasɛ hyɛnfoɔ. Ɛna na ɔha adwene ne nam yɛnu nsi faako. Nti wohu sɛdeɛ ɔteɛ. Nti Nana yɛkya ɔma nkramofoɔ a ɛwɔ Kumase yɛtwerɛ letter in Arabic from Professor Agowitz ne book baako ɔprinte saa letter no wɔ something in the 19th century. Printed portion of the letter no. Ɛna ɔde letter no ɛma Kwame Tua. Ɛna ɔde nipa kan no ho. Na sɛbia mu letter no Nana yɛkya ɔyɛ good leader. No sɛ Kwame Tua ɔbɛha adwene wɔ ɔman no. Nti ɔtwerɛ sɛ letter no mu sɛ ɛka kyerɛ Malam Abubakar sɛ Kwame Tua ɛde letter no ba no ɔkan wie a kyerɛ sɛ ɔma Kwame Tua nwera ɛne so ɔbɛtɔn no so ɔbɛyɛ ne deɛ ɛne ɔno a. Ɛna Malam Abubakar ɔgyaa wɔn ɛka ho no kwan ma wɔn ba Kumase de amanneɛ bɔɔ. Na de na nipa hunu letter no mu asɛm. Ɛno na mɛka sɛ go to Timbuktu a ne nyinaa gu hɔ no. A big Islamic library. No part of it na publishing your book with Enti Malam no ɔkenkan ya ohunu sɛ sɛ ne yɛsɛ Kwame Tua no ɔno nso so bɔ hu. Nti ɔne Kwame Tua ɔmo ama Kumase. Ɔmo fa ɛkwan foforɔ ɛna ɔmo kɔ pie wɔ Agona Soedu. Saa berɛ no na Kwame Tua onua sɛ da pie nuama sɛ onua no de apie nuama. Ɛne Yawewua after 1901 no apie nuama no ɔyɛ doma kwae na Yawewua no nso yɛ dweso hene buni na de ma. Na saa nipa mmienu ɔmo no wɔ Cape Coast. Ntasafo no nyinaa ɔmo kɔte band ɛwɔ Cape Coast. Enti Kwame Tua ɔne Malam Abubakar ɔmo kɔ Agona Soedu. Ne munua no ɛna ɔsan nya nkra sɛ sante ma so ɔmra bibia adwobɔkɔ. Ɛna Kwame Tua no te ho de kɔ Cape Coast ɛkɔ join ne onua no. Onua ne Yawewua ɔmo nyinaa yɛ ntahrafo. Ɔmo te friends and Dechem so. Na kyerɛ sɛ bo no baeɛ no ɔhene ni hɔ a ntahra ni hɔ. Obi afefe fa baabi. Ɛne sɛ Malam Abubakar ɔsan ba Kumase. Na kyerɛ sɛ Islam no agye nhini ɛwɔ Kumase. Agye nhini ɛwɔ Asante Man mu. Enti British for
esan ba bio 1896 omsane Hausa for ni Yoruba for ni Israeli for West Indians omunya yasantoa wo yeko yasantoa ewo wi no January 1st 1902 ena Bruni yesene ubidi Asante so Bruni udi Asante so efie eduasam yensape from January 1902 to January 1935 and yesenya Asante mine back the omo friend restoration no 1935 enti Hausa for no a omo assign ebe bio no ya ombekuma British for no so British for no kofa ombai ena British for no echi Zungu anase Zangu ema womo Rex Cinema hono mo ni ase ho baby a Zungu police station so into Zungu police station ho na Zungu no any see police station ho and said the in Munano for another Roman who could be Moscow. Yeah, patchy renovate, come or can say no offer Oba and who sent Sebio and Camufono, Lord Quemu, Mantria, and an hour more bomb pie and then and obey, I will see a year or as soon as you hold my home. And the man Zungu no so a tray. Indeed, we are singing an Zungu de Kumasi in the bar first. And our moye house ni Zadiki. And I say, oh, him, Zungu, him. And Malam no, and I say, Chief Imam no, Omuji, British for no, English for no, G free, Dagumba for some, Edema Hausa for no. Tina Nano make us say, restore, so all restore a dear, a debia or be fan or sign their bar. Inti Dagumba Henny Musi Henny Wangra Henny Frafra Henny Dagumba Henny. Almost 1935, you saw Umusaibi. We are Santi stool history, Frafra stool history, a womb. Memprusi stool history, a womb. Dagbon stool history, a womb. Wangra stool history, a womb. So, Inti Sabu. Obi free wangra baby no banos or ne wangra hini Kumasi. Otufo ni na woni omo edi akunya no bebro mfie o hani omo anedi so endi yeji sa chief imam no de ma Hausa for no omo na edi a ye wo case na you goalkeeper no fitamale Mohammed Gunde na if you had bia oba ya na namfu bi nso tete area ho no to coincident ase mini ya na metiase let's have no mo pray person who ji a free Hausa for them. By 1935 in Nana Trump and said they be munyai. So the Cassie is a son would be the Buni more moon and so maybe Beba would be a bina. And I'm penny and pa the Gumba ni beating a DB one ni beating a DB. I must say you and think grab a chief man. Indeed, Sana etie Emma Nkemu epie free Asante ya epie free Zungu epie free Ghana baby ai
And now we are looking for that Oba Canada, Toronto. So now Zongo and Kosoan in Okaho, Madame Fubukubi, Mr. York, Okoko Chiano. Hello, friend, Miss Goofy, as I for more dangerous. Oh, not dangerous, but any items. I didn't know person Chinese. Who be bisa? Zongo and Kosoan in Ukubi, or yes, Anthony. And then the mass anti of mine. Yeah, the air, you know. Ubin Tiasia, whom we. Enti nana Fredi Adjumani. Of. The said the chair no. The account there say a man for bisa questions. You bet me didn't cheat Muamba. Of Medasi. Tiano pay me that. Yo, Jina Sumame na yemfa afrefo no na nsemba akumienu mbebusa no yemfa entwaso 0596259444 0560180880 0596259444 0560180880 unso betimi afre na se mbisa bia pese obisa prof bia ye ano ede amount opem so. Yes, what's answer man? Udin maybe a kasa free. Maybe a peer could be kasa free bra. I mean you. Masem say na dey me say. Matis asantima say no say wo hene. Say ituna dey so a. Enkunya tuntum ye fa na nka ho bi. Ye bo